Abusia ya mama jo mama kwa ba ena ejuada November bosume de toso enso baby awo bia ya mo ajo yeda mo ase yeda twede amponyankrompo asese anwumre kechemada abodwe moje die mafusa ne yentete nkabone bia na wotwe foforo soso no wode ye ahyase ahode mo eseye ensema ko twi kobre Michael bata ye twa krenke wo mamuni amanfo nkro so a mo mpetere pene mpatra pa magiatum ane akekese ne baby awo bia no anwumre ye ba ne dia ba besomo ensem no do so anwumre na poso eni Colleges of Education Teachers Association wanum ene wo nua no baako wanum se aban no wanum niam bia wanyama omunti no mo be strike na ya cheche for mo cha de we technical universities awodo no so de krata babonte kira ban se omo mane na wotwe enkomo no mo ni aban die no se wamfie a omo so mo do mo nkuku no mo nkaka nyina begu fom obiara esu nani wa waman ni mu ya den na ka ho ma wanum to woma ye de wofufuo ibi wanum so kan sem bi ya ntiti ya Sompa nsantwa for ye titi na nwumre chese napco training for chese se de won be kokotodwa nim no ma bompa ya se twede amponyankrompo amode ne nsako kama mpani akufu ado akoma anyesa wo maketua no mu no se nya de beba Nurse for binom so wagentete yawia wasa yede wo mo ekwa adwuma nkwa ye adwuma no wonum so matena efia chenti wo mu si bibi de akere aban na achachefo no omo so chese pani kwanchefa mampani na nanu dankwa akufado apa no so meda Ghana Education Service ya no omo mprenso no ya teso mo ne aban meeting na hyase na ekose nie Sompa FM nsantwefo ni de akire pa kwabre adehia so eka akere panyi pa ye ono aso ye omo hwe kwan ye so wotua no se bo hyansam wo de bre wonum no wonum ekosoa ewo atwene ye mu na krobia sante kotoko hine opem so se tutu otosumienu sre Ghana man se baby a efre bia no hwani amakwa ama amanyofo no antitie mu saa ebusia ye de ne bekire mu wo inche enrada etututu obi ekoso wo man hini fie no nipa na ye ato na nanom se do no ede ye ben de free mu ebekire abusia weni afofro pi ni akekese ne se kase baby a wo bia na nwumre ye ba ne ye de aba besomo wadwenche ne unsusuye fa beke ho wabra wo kan ho ye social media ye platforms awudo ni nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wo Facebook and oko YouTube so a Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu de bia hono mo a yeguso a ye bekase no mamuo no ye bekenkan ede amamo ye ka mo se kase free Sompa 93.1 FM so no ye bebu mfumpa na twa pesa dada no ho ya chia kofa Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne nkwado abusu ye di ne nsesan na ya obo malibi aboga nwumre mene ire ma me ekua yeboa esiama abusu for ensha kase na semfam free eye yegomasua eho ensensem na yemfomo enko ya chechefo no a womo ekirade awe technical universities womo enkrate bi omode ababonten na Technical University Teachers Association of Ghana etweni chafa ne se tag for onomode krata ababonten esra mampani na nado danko akufado wachima piesie be mabo adase nani kire ya enkomo no omone mampani edie no so ampa so entie no antu ho anamo wa ene na wotwe echi omode omukuku no omukaka nyina egufom omo ehse free 2016 ton eno omone aban ehase so mudi nkomo e de afade kwesibro kan so omo condition of service ho no ma bono a free 2016 besine ewom se du baby a na aban kokwa asasam bam last no omo bo etwentwe omo na ase ne ade na nsude nyina no omo anya abotre enya ntoboase ekrokrom ene abedi nkomo no abesine nanso omobo pinimpanimfo a omo emman wonum National Labour Commission impanimfo so a also mu gina ntamo na nkomo ka omo nsem bi ma wo mu no omo so no aso omo gina omo kwata aso omo kwadwo omo hu ba bi omo gina bia eno nti no omo ka chairman pani ene abamu mpanimfo se abro so na wotwe nkomo no omo die no sabe ampa so anti a omo ade omo kuku no omo nkaka egufom ne ye kwa omo no so ne vice president ya oda eye tutaga no Professor Felix Engman akwakudi enkomo prof oti yenka nwumre yemo adwo emo akwa ababa kumase yeja yegiri sempom ye nyame adom boko yederade ase na yekase tag for mo condition of service ya eyede ade pa na ewomu a yetete ne se efi 2016 besine aban pese obefimu you sent to Yedia Tuja. And yes, I can send a year.
press release mo and then you want your friend condition of service. Condition of service you tell me about your ebi and your universities in the society. Nya abanchia no ye ni problem nya ye university ni be tia no sa ban e de krata to ni e blom say factor into the next year budget na sa we ni ya kan sa ya twisa ya ko national labor ko ta ye be tre e de abre ye authorities no mo implement o ma jage o mo fit sa ye what is really happening. Current intelligence, they are picking it to say some of the vice chancellors are even part of it. Sompa 3.1. Members, almost retired last year from us. Urban. Because of the home. Because condition of service, young I approve it. Young I approve it. Because of some of these things, and many others. Oh, this is the first one. The second one, your friend is saying, yeah, book and research. Our time for yesterday by August. And now, the difference is that, say, yeah, we are November. Your book and research are yes, November still, yes, and it's for that saying, you were off companies alone. And I found some vehicle maintenance alone. And you see the price of fuel, and I had to calculate all these years. And this year, the government unilaterally was from Lami. It against public practice. Because public is something they're not going to be there. But trade unions. Now, they are discussing. I agree. Say from henceforth, if the formula we are going to use, the government didn't do that. Government just went ahead to implement it. It's affecting our members negatively. And other issues, the payroll management system. And the payroll management system, I know, yeah. Allowance you're working on. I would say members will enjoy it. GTEC, that is General Teacher Education Commission. And as you see, some of our members are suffering because allowance are very easy to be put on the payroll. A better 6 months, sometimes 1 year. Still like 9 years. The former polytechnic and the other year, they say I are transferring to university. Almost we can't do that. It is very, very sad. These are some of the issues you need to do. Now, you have solutions. I'm about 10 days to fix the resolution of all the issues. Na prof mu raise issues ya moma aban 10 days no after some mu raise issues no mati aban ka wa fremu. Oh, and then I did to press conference. But all along, we have been writing letters, we have been sending reminders. I just yes, maybe the only language the government understands is what they have spoken to them. Na prof edre na ma ase aban adragging the feet because some yetie press conference amu ye mo say since 2016 and am condition of service mo di hu nkoma besine na so aban dragging the feet edre na ma aban yes ade no ase mo kan wo mfi mu. It will be very difficult for us to say. Maybe interest aban the Ministry of Employment and Labor. Maybe they will be able to see. Prof. Hello, Prof. Yes.
Prof wada manka ugina ye kakra ma ye ne edu ba bi anase ye lusu wa ne sa. Sorry. I say de ye kakra ye. Thank you. And prof now cheche mu ne ntia government no e dragging the feet. Yes, let me say yen say government examination of service and America say there are two aspects. You internally generated net young you make it at a university. And this has standing dinner, you have been educated at our will. And I can say government is only supposed to issue that directive to our institutions, so that our institutions will incorporate it into their budget, which is the budget. That government is, I don't know whether it's reluctant or unwilling to issue this directive to our authorities. I'm going to say next year budget. And we have only up to this to get this thing done and submit it to Parliament for approval. In the administrative chance, we are not just saying the allowance are due to be due to our members. No, they are illegal for our institutions to pay, and that is our concern. It's a say time when I buy a prepare budget for 2023. It is a mama money and yet dinner. I buy enfimu. That is it. Exactly. Na so one fimu prof yamfa say 10 days in a beson na say government still one fimu amobede. And that is what we have said. We shall declare strike. In fact, straight away, our members have been on our neck to declare that, to declare it. You see, government. Yes, sir, but government is constantly refusing to meet it for these discussions and then coming to conclusions. It's like we have come to our week's end. We have nothing to do again than to heed to what our members are calling for. Prof, me enna wase na yemfa wonsia ne mompa ye ebia yankopon ya adom asa ne ene mode krata na babo ntene no kina de na bia employment and labor relations ministry no efrem no mo hia na bia ne hu bia maka de afri ho enti ye mompa ye ntachiri na ekina ye ntia sempa se beye na monko strike no why yo prof yeda se pa no adaje wanyama ye enwumre abusia for Professor Felix Engman and a vice president here or that Technical Universities Teachers Association of Ghana ichenicha FNC tutag ningina eyomokrato omode ababo nti omoka chairman pani ene na ba mu mpanim fo se abroswa na wotwe sabenti wonu masam no mahia sam be 9 no a omode ababetu nanim no ahwanso anu ama wonu mu a omode omunkuku ene omunkaka nyina egu fom Ebusia for two tag one na watching ya one dia my bansa one shani ya masebe ya one so strike ya wade egu akwan so no entimi emmem no eno na ama Colleges of Education Teachers Association of Ghana one ni one mu nuama one so enchra de na emomodi dwuma e wa Colleges of Education and Teaching Staff no one so nkabom ko one chre se nipa nyina dane mo a na sabisa one na ne bi omu wi a one ba be dane aba be chiwa wi nti no breya church for nkabom ko ahodo chre won se ede achra ban no one so de won ho agemu bi na one dia wase wa ma aban no enanum condition of service anyone mu welfare setena mu ye dia ya wasa aban ne hwe na watoto niama ede ma one mu a wadan ani ede ama one no wa ma aban no enanum pe wanfa toto niama na se wanfa won sika ede won niama ma one mu a one niama nyina da wode begu form na ora prince obehima wano na national president ede ma sita kekuo no ebusia wane so pakase ebonkomo teacher for a child or Colleges of Education o Ghana ha ene won a enchira de na omo complement ye adwuma teacher for no eya omo ni ho ayi ntimi nya adwuma na kwan aban de ye fa so no enye
over the period no sɛ yɛne a teacher for no yɛ issues ba na aban akɔtete non-teaching staff for n'akyi na just yɛne yɛkɔ strike koraa na ɔmo deɛ wɔ hɔ so ɔmo na ɔmo nso issues bɛba na aban bɛtete akyi wei na yɛtena ase ho sɛ sɛbisɛbisɛ bia no mmoa enti no yɛn issues ne nyinaa no affect yɛn nyinaa particularly conditions of service a yɛdi akyire from August 2021 up to date a ɛnsi aga yɛne yɛde bɛma yɛ no ɛno na ɔmo nso no aban hwɛ ho no so de ama wɔn. It is a yɛn yɛ up to date near the end finalize it means wɔn nso deɛ no they are also living in the same conditions and the economy yɛn nyinaa no yɛn etua. Besides no yɛdi ho nkɔmɔ koraa na yɛnwie na aban tumi bɔ ne tirim pɔ sɛ adeɛ a ɛyɛ 2022 conditions of services ɛsɛ hyɛ aseɛ from January 2022 no. Aban sɛ yɛdi nkɔmɔ ne wie a mɛde bɛhyɛ aseɛ January 2023, metwa 1 year ago. Unilaterally, at classroom, I am share a TM. Afei, so wohwɛ non-teaching staff kron kwa deɛ kwan a aban de ɔmo fa so no bɛma ɛnyɛ papa so ɔmo a ɛwɔ qualification a ɛma ɔmo ho kwan sɛ aban na kasa gye ato mu sɛ ɛsɛ yɛde ɔmo kɔto 17 high on the single spine salary structure ne so aban sɛ mintumi ɛnyɛ saa kɔpem 2023. Now, from Abaya Technology in the first place, they qualify, they are deserving to be there. But on to me after 2023. So you don't care how those people are going to survive to be able to do the work or more yet. Or more complement the efforts of the tutors in the colleges. You produce teachers to be able to man the first cycle institutions or the basic schools in the country. And koyi. And na yama 5 working days. So aban betumi atu anamo is a factor. Now address the concerns I affected teachers still non-teaching staff in other. Na let me the baby a friend say asamna to akoto yi. And no end to me and tam there. And I just say yen strike be a call ye setak any sense like ye call ya ye can't see suspended on. Ye jina those protocols now you establish here and so now yeah reactivity strike no after Friday. Ebusia for national president Edema Sitag Ekono Yera Prince Obenhima and I watch us abino and womudia grobia. I yes Adanko Dada Dre Agro and to a month now more to so enko do that fiada. Abina CBP Papa Biancha one more one doma candiana ebegu from striking no a betime aqua one so afem. Na sa and semiachi and Ebusia for Sompa Cassia ya bona Eddie and Ichemo executive director. Metra Penny Quantra for ya bedra ya musha padia hun samso ewo meyimo onmonya for lawyer for su asamoa enchen ekwabisa ne saso say and a sita go mu no mu nuano meka de ben and a wonom eya de afa ho wono so CBB e de kire yen. No more sending me letter. If the government doesn't give them all their demand by 17th, they will go and strike. All their demands. I don't know to imagine that. They are giving GS. You are saying all. The most likely nature will be there. And you see, nobody, it's one of negotiations. And when you are going for negotiations, you don't go with a competitive approach. You give me one farmer and you must go with a collaborative approach. The main winners and sweeter. Maybe I'm so much like you do. But if you are going on the table and you see, oh, 100 media, then you don't need to go and negotiate. Let's tell them just as a fellow and I know to be I read this and I saw the word, it would be in a man make a craft of the teacher. Sometimes, Viviana, one of communication and a choice of words. I'm watching by electronic device about it. I'll get the letter, the commission with it. Honorable lawyer Ofosu Asamoah Wano and a executive director at the National Labour Commission and I watch as a bit that one now to be a binteno. Sitag one a sensak for one of such a was a what yes, sense one system we dear one scientific kayano. Watch let's say Enko Sichna and another chia dear one sabeka name on sending in a party a buying on your dear wire crowd.
Abusuya safe no abeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM yenwumre no nsi akase na baabi a wo bia no yegusu aye de esomwo no sa wotie nka osunya ne mpotemu a aye Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM nsemu a ekotwiko breman ko bata ene yegusu a ye de esomwe wadwenche no nsusu ye fa beka ho wabra o ka ho we social media platforms awdo nyina so o ko aye Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wo Facebook and also YouTube wa Sompa TV Ghana busuya we madwenche no munsusu wo de ban sam na ye brobro so no wo de bafa ho ye gusu a ye beka se no mamo ye bekenkan edi amamo yanto akase no somamo na yegusu a edemo gira ngumasuya ho nsensem ho na ebeto dwa na anu fiada no na Sompa FM nsem twefo penspedu kataro mrantie etiefo edetu monim se achechefo ko be miensa Ghana National Association of Teachers ya ye twedi tiafa ne se nate National Association of Graduate Teachers ya ye fa ne se nagrate na Coalition of Concerned Teachers for atietua adaya omusima mpeni na dodanko akufo da kopao Dr. Eric Cancer so no enemeda Ghana Education Service ya no se Director General no wura no wo mpene so omoma ne nya adwuma no wo nsem fata so obeye adwuma nten kozi se mampeni be pam wura no de nya de ombe ko suku akwa akọcha de metuate no ehyasie na no fiada no a omo ejina mu dike ne ye tete ne sa ban afro omo ene wono mo ehia afa eye sa asemi ho na ye kwa omo no so ne openimpa be de ye kira ohwani amansa di nkomo ema atena ehwe oman Ghana ngomasua ho nsensem so eye openi Ernesta Kosa ye ko na ye ne no akwa akodi nkomo if the meeting sa chechefo ku oba mensen ene aban eye no yebusa se akwa akosi senie echena ye mane ye mom nko school anase ye mom ntena fie opani Ernesta Kosa oti yenka anwumre ye mo adwomo akwa ba Ijo so mini abema megiri se mpom ye oh nyame adom bibia ye boko yeda erade ase se achechefo no kire se titru nat nagrat and Coalition of Concerned Teachers Ghana for kire se Dr. Eric Cancer mo mpe no nti Friday besi na de ye ma no mani eye tutu aka o nsem ya tesam no o mahia meeting akosi sei another was akwanya de amame wo fidi kese so na baby bia wo fidi ensu kodru na member chief for and as a parents and guardians any major stakeholders within the education space so bianca na come and yam na already enkita hodi a course fiada ene de negusu a esa course and then we say by close of day and at least you are coming to a compromise as to the way forward. Now when you know so na church for no ejina obode call strike na at least they could have some legitimate reasons or obode call but or say you're situated under the legal perspective say practices and say usages in Sampa or mutu and amobia or senka obia wachra da career education but education is a bit relative the way our mono a defining no because Dr. Eric can say okoya bank adwuma no ja say abechra de that time Kumasi Polytechnic wachra de fibe watutu feed dumienu Ansa Crown Oba Minister of Education, Oba Director of Tertiary Education. And you know, as in the past year, we knew the children here. Now I do baby but we're still in the negotiation stage. You know, the air cancer church for any our forum come and told me. And he said, and then on concussy and mobile 87 and now yet see me I get to a pointer. Yet see me I resolve and pass once and for all. Na Ernesta Kosa unse meeting bi ono ma wo start ya wo hwe afanu no mienu nyina animu a uhunu se bibi papa bi be free Nazareth yaba meeting no wo hwe omanimu a ebeye no yeah, we are quite confident and more than confident say bibi papa free maba because I know I heard the position of the parties and say obi know what take entrenched position but just there it has to do with say you know I said appointed authority. The president said appointed to be. Or also did appointed. And also no per convention. And a convention that they kind of arrived out of a law or a statute. It did be a statute be a supreme, but we still have to engage them. Say teacher unions, so only a major stakeholders. There's only a major stakeholder. No matter who had answered, maybe only raise red flags. At least just listen to them. Then you go so engage you, but we know say at the end of the day, you're coming to the common ground, sir. I church for now returning to classes.
na yenya GDA se bibi pa bibi ebe free ma ba na ke say doctor can cancer mo kopam no ana because that is the only conditioner not ne na gratifo no and a coalition of concerned teachers for ne can say president and as education minister on pam doctor can cancer or pam no on besa abesku aba betra de sir I said Dr. Cancer be kwa na won corner there he's still in acting capacity. I had to be active between active 6 or between active 1 year, between active 5 years. They say in active capacity, we're a first hurdle, and I excellence appointed. Another hurdle, say GS Council, Governing Council, and at least other relevant bodies, also be general to say court and other confirmability, a different level, different hurdle altogether. It's for now, Nadia. I mean, I was a teacher, a teacher, we know, so the ma, meaning my teacher for no, a Fabio House, and yet the best. As your more antagonizing Nipano, and a banker, but that is not the issue. Because I've been a teacher before, and I'm a teacher for this much close to 16 years. I was when I'm a Ministry of Education, but I heard the role, the work of Director General of Ghana Education. It goes beyond there, what educationist, and no matter brain coming into play. And son, what's your say, Jumano? It is a so no mujina say you pay dear, watch that DNA. I don't know. For the Binian trust, I say, and I heard the tone of letters are teacher, so they buy. I say, do baby, and you will be starting on feedings business. The media past that said, Ghana Education, Professor Boko Amankwa, and if it's BB, and you didn't say, yeah, no, say, and what is influencing a teacher we know, so move to sign a more way. But I believe, and I'm really you are more than confident. Then inquiry and engagement here, no more egusui, and now I am more than healthier. And you see a bit to get teacher point that or making a returning to classrooms. Now, I could say, no, or more to your team Friday and start here, but then you feel at the end pa, and to miss me a parent here, and there are some now back at the actually, meaning, monitor strike now. A course across the country as a monitor. It will be parents for our phone, any other major stakeholders in I say, Omunka and Chomu. But at a normal circumstance, we say, oh, strike. We don't bargain. We don't come before the negotiation table. But at least, as soon as we are a human institution, with employer-employee relationship, that we also cordial. I just said that we also be creating some frosty relationship. Now, I say, I want to fight a damn terminal. And then giving them what the audience, labor ministry, and engage you as to say no. So a striker, there are certain issues we are to negotiate. And when we him say, they will call off the strike. Now I'm waiting to go back to class. Our phone near her phone, and they should remain calm. Say I have finding antidote to the umpires before us. Openia ko se ne miemfa unsie na ja yenkoso monitor meeting na yenhwese enu se ne wo ka che se by 7-8 na bibi papa bi eba no besa aba ho yedase Mr. Medo was akwanya de amam e wa fidi kesi yo abza for openia nesta kosa ye penimpa be de yechira ohwani amansa di nkomama atena ya ehwe omayi ngumasua ho nsensem so enti atuate no a teacher fo kuo miensa Ghana National Association of Teachers NAT, National Association of Graduate Teachers NAGRAT, and a coalition of concerned teachers Ghana for no wamo hyase na anu fiada ade a GS director for na wabano wamo empeno na kufa do mpam no eno ho nkomo ne yekudi yi no mo esra batan ne se he mo amoma wo secondary schools mo amoma primary schools ahodo no mo amoma ewo junior high schools ahodo no omo say headmasters no don for ya adom echina obia mie school no e man kwala no when na headmaster bia nto school bia mu omo emie schools no no mo baso so a headmasters ne enhwe se abatan no omo do omo ma bebe school no ombe mo mani akunkwada no ho na wo mo ahwe omo and regional directors ne district directors of education no omo so mo free office wo no mo ntinsim no mo nkobo headmasters ne se beye na abatan na omo edi omo ma be ko school china no wo mani enkoye omo ntotontotonto abusia sa meeting ye koso yi ye ne di akiri pa de bi frato bia no yemfa enkame mo ye free meeting ne so na yemfa ye ne enkyere mu ewo kumase asennom ye nuanom a wonom tonton wo ma ya ye de wofufe wonom nchen na wonom akyere se fam go bo ye hura kosoro ama hyentuade ya totom ama ne ma bo nyina keka na mana pagya kosoro nte no enne
ene woma ne bo nso so apagya ya wo kire se eye bi wo ho a se be ya krampa wonom di nnua no ebe firi nkron ketua mu ana se nkurase no e de aba bedro asante mantem kropo kumasima mo nsaka no eno krampa ye buachi bidin empo wase bi wo krampa nkron kumamu se obekọ no wo betwa kwansi be se de wo ho ansa na wanya woma no edua papa ye no betimi de atai woma no de aba na ne nyina mu no wo kire mu e de kire ye nkase ebofo wa bla wonom esada wo haw bia wonom ehia e wo wonom dwumadie mu wo mu ne ye kasa ye egu ahoma so sei omo wo nkurase a mo de woma ne ba no omontimi famba okwatwa wanya ka famba ka boa ka na ba jeno no ontimi mba wade ba wanye hwe frem te ma yakwa eti wakwa ni bi kora na yade ato ya wonchire de akanye oh setum de omotum but omontimi famba omotum but still omunya ka na omo de aba ka boa omba je mo afri no ho a ade abadu kuma aso no ahwe kwa baba kwa na wansiri kwa wanye bi kwa ade abato abian te ma omo kora omontimi famba ba omotum ama nso eto edwuma no so ebi ni ho na no de say scan ni ho amai moye de wan na banye ska a wetima ba ake kan ho so ba to ma ko di brenya ma no moye ede ese machine ba na ko ne to na ko ya di ma itu mi kura mo de free kura se ba no mo atum ba ede kakra bia ba so enam se ye tum kura enyi etum sa enyi ba mo de free kura se de mo tum ma ya da bia mutu mara be ya somsa ba ede ya tininto mo de so yentu mi kakra o mo boton so ye so utuma enyi ba fon kura obi dwuma sai di ya na enye ne sese wo ma nipa no kwa akotena fi a eden abakwa akofo obi di akwam de nti nti ye di no kakra bi a ya eba bia ya som ya ntimi njejim dabi ye de yantum crash for omo di bre no omo na atum na ye de yantum anam say eden ya munyamamu no oh eka pa eka oh say ya manu ko school na enka ya say ya manu ko school enka ya sese womo so makọ school ti busia wonom eton woma ye de wofufuo wo asante mantem kropom hase no mu bie no na wonom nsem ya bo akire de amamoy abusia fo ye mfiri woma no so ne eja bend e be wofufuo na me nsem nyina sisi cheche be wiase no ontimi mfa wo nsem huru wo nim agye se wo de wo nsa chi sa na de bonsu no gu anim na huru anim sa na ye de mo kọ nap ko trainees fo no wom so matena ye na nwumre yi krato mo di aba bonte ne se sodom fo ya dum na akatema da bodwe mo je die mafusa ne yentete nkabone bia na se numpetuche numpesu na wede teta wede so a ukwada ebai wo mu nyina kire kom na ne empaye pa wo mo sane agum ntozi se na petena ipete le mankabo le grade akobi tonso se yabru akani bedi wo so mu ko humpaye agumampani na nado danko akufado ni tiri so se be na twere ampo nyankrompon ba se yadamu a ohatam no nkumatode ne nsa ebeka mampani akufado na koma na ade bia betena akoma no ho no obeyi afiri honom na akoma na bafom na be busumi du ane akire ni a omasom mayi 1 cedi kura aban emfama wonum no watuatwa musika ede ama wonum opani kanet kire me a wono ene danap kofu ya no ene so mpefem nsɛmtwefo di nkoma no wɔkyɛ sɛ kyerɛ no wono kura waka sɛ ade bi wɔ no na de ban no sɛ de esitie no ehia komkyere ene mpaibo enti ba bi o madu o mabra bom ne de dabi omuntimi nti akomkyere no ade yi omumu no mo kyere kom deda kom na eku omo deda enti obde mpaye betato amatwere amponyankrompon ede ne nsaka mampani akoma India, every fast September, na finance minister, I na Kunabavi, and Kuna 3-year contract, 3 years and so, and now was a my 1-year contract count. September, no Mogaza Yentuna, and the year course not a banner de 10 months. I will end GMI. Now, the only will be a Jumaswa. Now, Opera Panaza, I saw Tianaka. And what you know, Yastra Bana, Yakasa, yes, and Nipa Ybiana, yet, scanning your mind, there's idea. Even Janet Yankopo, go one day. About the head, they know Janet on a bit of Abway, and then you could as you say. It may fast and I say and go one there. On can't Yempen Bonacoma. So we on the way of Mabo. And for what is Canama and the MIS you could answer and say. On Pioneer, you will go. The one I had a target. Say, I mean, money, Yansa, no, until you raise the scar or the big Chiaka.
They are continent near Pate near Bompire. The time I COVID about one my ball, yeah, continent Bompire. A boa Ghana, a man COVID now affect you, can say now affect the other countries. And in the year was okay, the Nipa and I knew ya, ya made the no bit near Ibia. Ya the beer, ya maybe near Yamana, and into I asked, yes, our continent. So, dear, as I said, another guy, I did one as a Nipa yet dying car. Yeah, a minus year. Ye koya kwa the petition koma utubo na asante hene asante maiwura so still abana vie so yeah demonstration upon demonstration then ya do the ye mompa na ye hwe e bia ya me betimi ya go ya me de obompa ye je na utiusu because the voice of masses is the voice of the voice of the people is the voice of the masses in is ye bompa na ya me beka mompa na koma se mpo sari ni wa ya me yansafo obeka na mampanyin ne obetumi anya sika na ode ya de ama because we do it sika ya adwuma ye mfifiri bible na ka so adwuma ni akati asem nze ya de nipa be bia na nye ye dia na ye supre ya me a bia na ode saka ile ba ndi bi ko akonte na ye bono ha kakra na Ghana ne na mu ko ya mbefa so asana table man Ghana eno nti aye se ye fast now. I was going to where I am NAPCO Trainees Association of Ghana opening power that woman no Kenneth Treme and an our church or Munsim de Trayano. Dear was Susan Aniwa na and some who do I know a quasso or memo for no and so aka ho ama ene nurse 4 year one margin to area was and car buying do want to baby now what's me boy ya shani ya sa who do no one so soon na ebusia one no medi juma said nurse assistant clinical any assistant preventives one no na swing na one ebu bombing one more chesa one more year suku ache efimpi mienu ni dunkuno na ebi wie yanka sabre wasan ko mo posu yanka one edi juma na so no betu ne wanom eda so etifie na eno ti yankwa homa no so na ye ne panyipa ya wone amansa din kita ho ede masa ekuyi mienu ye rate ne do ebeneza emo nkomo emfasa ensemie ho ebe wotime nka ye mo adwo na anwumre ba so mpaka se so. Hello Ebeneza. Tina do wotime nka Ebusia mo fancha ya boy ahomoden se ya ne tinedu Ebeneza wano enane amansa din kita ho edemanes assistant clinical enafe nurse assistant preventive ekwoyi mienu ya wonom cha se nurse fondi tie sukui wonom akobi awie emfimpi mienu ne dunkuno na je se obubu mfie ne kura be se mfie miensa ne wonom awie sukun so wada so esam fie ya no wacha sama setene mu ayeden abrabo no wokwa enkwa wo ba ma de bia la wonom omuhwe ommo ko sukun no ena wasade won bre ene wa be ne ye enyina esi won so nte no won so ewo bi ka ene anwumre ebe wotime nka ya mo adwo yena me pacho yo ya ne wetie fon so nyina ye nyina ya je wo so mi gidi ye sa wo ho ye Krista domunti ye kura mun kakra de na ya se enwuma da ye tifri ni wura no mo se mo hawa ankasa ene se de na mo hwehwe de afri mpanyimfo nchen me da se me san achia wetie biom say 2019 batch of registered nurse assistant clinical and preventives there yes see opinion ye dia beni ye free 2019 aye we school the be see ne me no e ka say ye wo fie ye ni adwuma bia ye wo breko ayaje entete e wo aban nursing training colleges ahoro ewo man mu nyina ye tuya school fees ye invest so much money wo ye education mu abedru samri 2019 besi ne ye ni adwuma bia ye na se yenya nte yesem sem oba betem ho agumonten so asue ya wonom hwe apomden ho nsem so ene eye fotosanfo na so ye ho no kra be ne wom me pa cho ye no kra se dia matse na mo bo manfo amane no pepepe sa pepepe na edabe na ekoso de benti pote na mpese mo ye sa de we me pa cho e be ba sto nya adomo a ya wade di ani me ye 10th November
2022 na botaye pa ɛwɔ ni so a yɛde yɛ sadeɛ wei ɛne sɛ Ghana ban Ministry of Health, Ministry of Finance ɔmo betie yɛn su na ɔmo atwa ɔmo ani abɛhwɛ yɛn bi ɛsan sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ ɔman sɛdeɛ nneɛma asi ayɛ den na sɛbi ɔmo a ɔmo gye bosomi akatua mpo twa gyaadwoɔ na yɛn a yɛwɔ fie a yɛn ni adwuma bi ayɛ nneɛma mu ayɛ den ama yɛn ɛno nti ɛna yɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ ntwa ɔmo ani hwɛ yɛn na ɔmo hu yɛn mmɔbɔ na yɛbrɛ. Yo, na mpanyinfoɔ ho mmɔbɔ sɛ mokɔ saa ntonsam a mosɛm bɛte mo ho asam Ministry of Health ɛne Ministry of Finance wɔ na mpanyinfoɔ state da no ɔbɛmu mfiri duku de kyerɛ mu a anamotuo baabiam na wɔ hɔ. Sɛsi ayi deɛ ɛm sɛ wenye deɛ edi kan a yɛayɛ bi ɛm sɛ yɛayɛ bi na yɛyɛ bia mpanyinfoɔ ne yɛn ɛyɛ anobaaba yɛ ɛsrɛ ɛka kasade bi kyerɛ yɛn nkɔ na wɔn bɛhwɛ na wɔn adi ho dwuma ama yɛn sɛ atoa so bɛyɛ mpire no kura mpo yie a mmerɛ bia yɛkɔ a wɔn ɛka saa kasade no ɛkyerɛ yɛn akyɛ sɛ ɛyɛ nada asɛm na yɛate aseɛ na yɛfiri hɔnom nanso wei deɛ ɛm sɛ yɛn ni abere na yɛaboa yɛn ho yie paa sɛ kɔ a yɛrekɔ yi deɛ yɛkɔtena hɔ ne yɛne wɔn nyinaa yɛ adwuma ɛne ɔmo asɛ ɔmo office no sɛ ɔmo ntie yɛn na ɔmo nyɛ nea yɛhia no ma yɛn a yɛn nso yɛmfiri hɔ yɛbɛtena hɔ yɛbɛdidi wɔ hɔ yɛbɛtware wɔ hɔ biribi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ biara no yɛbɛyɛ wɔ hɔ de kɔsi sɛ yɛn nsa bɛka mboa. Yo, na wɛde adeɛ atwa to ɔdapkofoɔ wɔnom sɛ ɔhena kɔmada ɔno awurade sɛm sɛ sutene baabi a wɔno pɛ ɛna wɔma no ɛtene fɛnti wɔn deɛ ne deɛ wɔnom deɛ ayɛ mpaebɔ ne akɔnkyene mobɔ bianka ɛnyɛ yɛ ɛma nyankopɔn fa wɔnom so ɛntie mu so frɛ. Nokora sɛ ɛwɔ akɔnkyene ne mpaebɔ ne deɛ yɛgyidi ne nti ɛyɛ adwuma nanso adeɛ bi wɔ hɔnom a na ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ no ɛba mu ɛsiane sɛ ɛyɛ ya sɛ wohwɛ sɛ yɛakɔ school atua school fees na fi 2019 bɛsi nnɛ na sɛ sɛbi ɛduru mmerɛ a yɛsɛ yɛfa yɛn na yɛn nso yɛn nsa kɔ yɛn ano na adwuma no a yɛkɔsua yɛn kɔbɔ ɔho ka no yɛnya biribi ma abusua na sɛ kɔba sɛ agye sɛ yɛdeda ne mpaebɔ deɛ a ɛneɛ na sɛbi nteaseɛ nim yɛte hanom naano yɛa na ɔman yi mu ayɛ den nyinaa akyi no aban sɛ wɔpɛ community health workers ɛyɛ youth employment wafa nipa 6,000 ɛde ɔmo aba health sector a saa mmerɛ mi ne wɔ kasa yi ɔmo yɛ adwuma yɛaposti ɔmo akɔ various hospitals ɛne chiefs compound yɛatrain ɔmo within just 2 weeks aposti ɔmo ɛno nti dɛn na esi aban kwan sɛ yɛn a yɛakɔtua school fees ama no na yɛagye nteteeɛ a yɛbɛtumi ayɛ adwuma no ɔmo ayɛ adwuma yɛ. Bɛwo nyini sɛ aban no ne sikasɛm wɔ fam nti dadadaada moda so te fie ne sɛdeɛ wo sika sɛ community nurse foe ɔmo deɛ ne so makatua ne deɛ fia bi te sɛ ɔwɔ anu mu. Nokorɛ saa sɛ akatua sɛm no nti ɛna aban no atu saa anamɔ no nanso ɛnyɛ ne kwan so no ɛsiane sɛ ɛyɛ nipa nkwa ɛne yɛreka ho asɛm sɛbi wɔnom a makɔ sukuu akɔgye nteteeɛ no koraa atɔ da bi a yɛtumi nya pharmacolegal issues bebree obi kɔbɔ paneɛ wɔ ha no akɔbɔ ne ha ɔma wɔyɛ duro wɔ ha no a ɔde akɔma no wɔ ha saa nsɛm no yɛ nneɛma ɛtae kɔ so ɛyɛ nipa nkwa na yɛde to nsaneɛ mu ne nti sɛ nne yi na sɛ yɛyi wɔn a yɛatrɛ ne wɔn ankasa sɛ yɛde wɔn di saa adwuma no asi nkyɛn na sɛ yɛpade ɛfo aban ɛredwin ne sika ho na ɔdwin fofolɛfo na ɔkɔfa such half-baked trainees ɛde wɔn ba deɛ a ɛne na yɛ nipa nkwa ɛna aban no ɛde to nsaneɛ mu. Ebe meda se ne wada gye ne wo nkyerɛ mu brɛpam ne yɛbɛsa aba na so na yɛaba abɛgye deɛ hia yɛ deɛ firi hɔ why abusuafo tinedu Ebeneza wɔno ɛna ne amansa de nkita ho de ma nurse assistant clinic a ɛne nurse assistant preventive ekuo mmienu ya
wɔnom kyɛ sɛ fimpi mienu ne dunkrum fie miɛnsɛni ɛna wawie sukuu ɔda so te fie nti wɔsra ban no wɔnhwɛ ɛmpɛ baabi mfa wɔnhyɛ sɛ bɛyɛ a wɔn sukuu a wɔkɔɔyɛ no wɔte fie koraa no wɔwerɛ ɛmfi deɛ wɔno so wɔsua no watumi aboa yɛahwɛ ɛne ayasa ɛwɔ mɛn ayasabea ahodoɔ mu afɔ yɛ toa so no yɛde ma kɔ yɛn nkurase ne yɛapapa ma mu ho nsensɛm na ɛna nɔpa yi ɛna mama no tua sɛ mpanimfoɔ aka toɔ nom sɛ yɛda sɔre anɔpa na yɛwohuru yɛne mu dware bo yɛ motom ne yɛmotom mu paada ɛfɛ yɛyɛ apɛse ne yɛadegedɔn papa bi fra ne yɛnte asɛm papa a yɛkyi yɛkɔte yɛ ne sɛ ɔfen so no ɔfɔba nkrakye pɛ ne papa yɛ fra tuma ne tintiri mu a akɔ yɛ awerɛhosɛm na woba asantemantem ase a ɛyɛ asambere ahodoɔ no mpanimfoɔ a ɛtuatua no DCs ne MCs no pani ɔda ɔma no sɛ din ɛyɛ Honorable Alexander Frimpong DC anase MC ɛma adehyɛ a wɔmo asante akyem south dwaso ɛna ɔne nsɛmtwɛfoɔ di nkɔmɔ ɛkyerɛ sɛ sɛne yɛtete na ɛkɔyɛ akɛ uba yɛse sɛ ɔfe so no DC yɛwu no ɔsɛ no korɛ wɔm so saa no ɔmate no ɛma ne nteteɛ ne sɛ ɔyare kakra ɛkɔda kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea na nka ɔmo gyidi wa rehyɛmu sɛ nyankopɔn no a ɔsa yadeɛ ma doctorfoɔ gye mu sikadie no ɛnkɔde na yaresa tumi ne bɛka no nti ɔne yadeɛ no koya timi yɛ ne so nkunimu a yadeɛ afɛre sɛ yie Honorable Alexander Frimpong a wɔyɛ MC ma adehyɛ a wɔn asante akyem south abatɔ mpɛsua so ɛna kyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ nsɛmtwɛfoɔ sɛ nokorɛ sɛne yɛtete no saa ɛnɛteɛ na yɛkɔ ne mpɛsua so ɔfen so nɔɔfo na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ kakra wɔ hɔ nom yɛne Honorable Francis Ewua a wɔyɛ presiding member ɛwɔ mpɛsua no so kɔ akɔdi nkɔmmɔ na yɛbusa sɛ asɛm yi wɔn ɛti ne sɛ nie na sɛsi wɔn yɛ ne dɛn Honorable Majoy Honorable Majo. Hello. Honorable Majo. Honorable Majo. Honorable Francis Ewua. Abza for your be Honorable Francis Ewua Humano so de na kwa kodi nkomo na ye presiding member owo offense north abaton pesua so na yakobusa se sene yetete no se omo DC offense north DC we front to man tintim na okwa ekura no ni nua pani yo wo asante akyem south akyerem se no kre na omo so omo assembly ho no eba ne seyi no omo eso mo senie na adehye wo mansini no no sei na omusi eso mo fa yehwe se Honorable Francis Ewua o presiding member war offense north abaton pesua so ne bedi nkomo Honorable Mejidi sa oteme nka sei ye mo adwomo akwaba mini amejo so ye musa se mpom te say if say asem aba de ano ode momote ne say mu DC anope ye te say wa free mu ye say oyare kakra ekoda konfonoche a na nke entete ne say ja nyankopɔ de na yare sabe kano na nso ankowie saa mote ne say se ne yeti ne ya na mini ye di time ma watiefo yina adwo na ye yina so ye hye ye ho de no kwasem ne say se do sika no saa netie be na kakra ni be da pem yenu mu na ne ho mfa no na ogwa ya hwɛ so a ye wogidi sɛ nyame bɛsa ne yare na ka watimi aba be kɛ ho na aba be ye na dwuma nti be na otwe di animu etwa mu na transfer ni free hospital na wo offensive district ya I friend Zion hospital ma odi no call companochi nti ho na na ogwa ya hwɛ so a ene ye nyina sɛ de wati no ekoba sɛ nyankopɔn afre no nti no de tie no enye ade a ye hu no ahogro so emu odi mai nanso no enye aba bi part of human nti o say ekibi hye ho den na ye ekichi ye ho ye rura enwemre mu de afre na mansini no ade hye ewom abusuafo ewom mo assembly members mo fa ne say ni ai yedi ya ye fa ne say de obi adofo efi mu a eye ne ya no nti no kame say ofa district na the district wide ni na aye nkomo a anopa yi babia na obi edi nkomo ni bi nti na adofo frefre bisa nanso no say de esi aba na ne nso ya ka kire mo say de sa ne tie nti no say de asase ne sitie no na nipa bibiri edi etia na obi o wa wate pa ba mpese obedi edi say de nyina ya tie na nso ne ye bom pa say ke beti ma sesa no nti eduru brebe ehu say de esi ate no sa na akoye no na o say afi yetimi ko abusuafie kakra nti no ne mane oho no ebi munya daje ko chia omo na nimse efi o chine ko no na
assembly members no ne assembly staff na fi mpanimfo wɔ district nim no ebehunu biaya a ɔsɛ yɛkɔ ne yɛkɔ kyia ne ma abusuafo yɛakɔ. Oyobi a wone na ɛyɛ adwuma fi sɛ woyɛ presiding member na ɔte sɛ yɛka sɛ di ne ho adanse a na ɔte sɛ. No kwasɛm ne sɛ Mr. Asari yɛ nipa a woyi sɛ mene no bɛyɛ adwuma wɔ assembly as a presiding member no nso DC yɛyɛ nante kakra a menim ne yie paa na ɔyɛ nipa a no kwasɛm ne sɛ ɔde ba politics ma ɔfɛso no menim obi a onim ɔfɛso no extensively ɛkyɛ papa wi a bɛka na sɛmi sɛ wone ne tena ase na ɔka ne nimdeɛ wɔ ɔfɛso no ho ɛkyerɛ wa ɛte sɛ deɛ obi nim ne dan sɛ deɛ osi ahyehyɛ ne dan mu nneɛma no na wonim deɛ biara wɔ ɔkata n'ani obɛhu deɛ bi asie menim akura a ɛwɔ ɔfɛso no fa ɔnkɔ aseɛ bɛyɛ mpiredu akura yɛate no foforɔ ɛne deɛ agu nyinaa wɔnim nti ɔwɔ nimdeɛ paa wɔ district when it comes to politics personal relation na ɔyɛ nipa bi a wobɛn na wohunu sɛ de ositie ɔwɔ obuo mu nipa paa adeɛ baako a menim no paa sɛ woyɛ abɔfra sɛ woyɛ panin obuo mu sɛ wɔte ne kaa mu kora na ɛduru mpɛmpɛnsoɔ na wɔte ɔbɛkaa na ɔbɛtena mu ɛbɛbu ne nsadeɛ ma abaabae anaasɛ ɔde bɛkyia no ɛbi nsi ɔbɛsi anante akɔ nipa no nkyɛn akɔ akɔkyia no ansa na ɔba bɛtena nti sɛ wofa ne personal relation as a human a wɔyɛ nipa a nɔkwasɛm sɛ ɔwɔ buo ma obi biara. Yate honorable me emfa unsie sɛnea yɛ nyinaa yɛatete ne sɛ deɛ ɛbɛma yɛ ho yɛakɔ wae na bibia ni soso a yɛsa abɔ apine mu nsisie bi a mobɛyɛ bi asoso no yɛbɛba na yɛne mu nyinaa aba bɛsu owura no yɛda ase ɛne wada agya wanya ama yɛ nwummerɛ abusuafo honorable Francis Ewuaye presiding member ɛwɔ Finso North abaton pesua so ne nyinaa ɛyɛ ɔmo DC yɛ nanɔpɛ yi nteteɛ ɛba sɛ wafiri mu no yɛgyina wei so ne adan ho kakra ba yɛba pia kɛkyiri. Yeah, of a kwaku, medasi. One family clinic, one a koya, mamma who say, I need a so homo bibia or yaribia. Eh, bia, now we share what you for. And we are singing what my papa. One family clinic, a banner honam yao. Yes, what was say, when I see fem. Say ya, I will wow some pania. As so, what's your famua, na yet to fall, na yet triti. Stroke na chu nipper dianefa. Yao, a yamosia chia. Watching a yaoya. Wokon, winning rosso, and so Nancy yating. I just okutapuma. Now him say, ya dear quanqua, et me the yao by nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yawo ne ba e mo trimu nkoto aduro no ma ne nginsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwan ahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage ene home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus moye adwuma dwada kopim memnida anopa no watwe kopim no hwehwe mo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei omo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika empe dede. Where there's chaos, where there's noise, where there's unrest, you will not find money. Sompa FM, Sompa 93.1. I will see Amasugu so Amukoti and Asamuda Sutia Sompa 93.1 Casafidia Swenumreno Siabrem Casiabo, Breakwana Sunyan 98.9. And once Wale Quado at the Amada Shaya, one of so one Potamonina. Yet one some no so the Ania Chema Santimanta Masan Quabri East about one Pesuaso. Now Adesha ya one more war, and I want them a catcher swafwaya, one of your quantum pong some so when Monya for Quesiam Waquata one man penny na do dan kwakufuado sa wan bosha ya na nsan ya da wa ba eye Kumasi ase no many so am run about interchange dia wonu betwa homemu se wonu baye na wo mu de bosha ma wonum se enche na watwe mi ensa pe wonu makwan ya tete apropa nsam won patam wo ama twentwe ho nsam ya dedi ama wonum ama business ya na se nwuma nkrampo no eho atete chechema no wonum de na watwe mi ensa pe ebeba besiesie di ama wona so twotwom a ana se obubum pen na edru be sa bosom wey and I watch us refi ohonte no yewura amoakwanta se ne refi a wonum ekai no na yeseta chairman pro bra yewura amoakwanta wo hye kwa brefo ebo ewo wonum ekwan ho no mo mien kwa homa no so na yenkotie bi
under President Kufuor and President Akufo-Addo. FPP, the year Bonia, near Wadum Diawon, a Honda Okuma, ye need a sentiment, grandmother, ye need a sentiment, grandmother, ye soon sumo a sentiment, Mubehu, Juma, Ebekosua, Quabri, East and West, Mansun, and Numia, ye need to say a coyo. And yet, to say you introduce one major contractor war Quabre within the next 3 weeks. Within the next 3 weeks, 3 weeks, Mubahu and Juma and Beshasia or Quabre, East and West. Within 3 weeks, you will see the kind of contractors who are going to be mobilized to Quabre, East and West. I am Mumayam to your boss. Aya mama yanto ya boase na yewura amwakwata ya wone ya sofo ya akwante ponso nsem nyina eda na bem ena no wo ka kira de hye ya wonom so ewo Kwabre East ne Kwabre West no na asemo ya wogina so kan ye no ena Kwabre fonso sa asemba eya ono so wonto ne boase wo hyebo bia eya wonto ne boase wa begina ni pem na gagai ne hwehwe ani mu abent ne bo hya kese a wonom antimi Bible kura se bo hya enim no ma chia no eya amamo nhyehyɛ enu nti omo so kan bi di akire no my 3 weeks na otwemiensa sa na otwemiensa no yebehu nsankyerani bi ewo Kwabre akwan so enso na otwemiensa no apa ho se ka se twen na otwemiensa na apa ho yeso na ya hyehye ya e program bi a empese betu din na ya hyehye se ba be ne sa na otwena but enam se ekoba ne sa no ma ye twesan ye enti media me ne me krofo ye de ka ne se na otwemiensa na so a na ye hu hwe a ye program na esese to no da so da ho se wo ma na otwemiensa na otwe na ya ba enti se na otwe na ya ba na esa asem na be kan no aya hurudu rather sem because ye be Kwabre kwan ye be ya nto akwan no ya tia ya bre se media kura ba na omu interview afa ya kwan ho a na so omu so omu be interview timamufo kura omu so omu nya interview bia because day and night interview series of interviews and so omu hu de ekọ te se kura ofra obi so omra na interrupting kura afa kwan yi ho a ompese obede obeba ye hu gereda ye hu she shavu kura ye hu bi na de etieni se me ati o me de mi hu yi te na mate yes almost 17 machines ba beguso enti me so da bia ma bodate na gwa da bia me kan ene 7th enti aka 7 days enti ye hwe 10 days ye hwe se beba na eja ye nyina ye hu bi da bi anto akwan de ye hu grade bia wo so ne ye hu so se ka bi kula etwa ma kire se omu be ye kwan bi te se de ba akono be ye se ne omu de nneema beguso ma ye nyina ye hu se omu be ye bibi ba si se de ye hu bibi asa enti ene na chesa amwakwata wo boa wani ne mela so wo hye na wo twemiensa de a atwam busumi ni ti ye hu hye nti ene ye meso me bo ne nkaye se ne bo hye no wo hye ye ne ye sere na pa ho ba ye mpa ho kase nti wo meye ye twen no Kwabre fo na eche so mu wa twene ye busuafo na no ye kwada wo masase mpe nipa fo na ye ba ne ye pe ye ho asem ye dru bonwure ye se ye ti afase one ya ye gi ye ho gina wono mo bre papa we ena na adodan Kwakufu ado ba ye o ka kire mo se ye wo mo asem no o mo nto aba ye wono mo asem ya o ye nko mo se amakwa to me ye kwan ne ma wono mo bo ne nkai dio so wa se bo so nyame adomonya contractor bi eno kra na napo construction so ho napo constructions na yes so discover new technology bi it a kra 3 weeks obewu be jira so gidi na ko fo 3 weeks kwa bo so me amokata we die o ka cho mo so mo ntombo asembo mo ntombo asemba nya botre na bibia fine Abza forma yanko social media no so na mo messages kakra mo dia ba yankinkan emfa ema ka kire going ana going me nda kwan for no ho going ka kire fatu so na yanko ayu agese ye ne manual wa hade a yo ayo master planner kentampo o say oh my God, na se betimi atumponi a na NPP amanyuku no na ewa bem na NDC de bia ahokyere nko a enti ka kire na production de oboa o o skills enti we master planner kentampo ono so de dia wo de eba no na na kwa mo boaten ablekuma central
na ka chire di asem nie ima yo munlodi munlodi ne ngwe munlodi na yango amafo messages yen kenkan kakra emfa emo mo ki ma menko ahase na yenhwese betimi me yenhwe na hase ne yenhwese ebetimi akenkan ne pa de ama omo anagese and in so the free to ka oboase ne ba ye na o say AK Dr. Baumia is our hope. One also say nemu ama ye den na so no said the city bia no yenya gidie e wo MPP amanyo konsika empedede o se sanso ne mpuntuo empedede say aba to asoma ye nei. And Bishop Youngman, you say wonderful news. Yeah, that's say Francis Kaswa Datus or say yenyina yenkoswa ni nyejide e mampani na nado dan kwakufa na mamu no mu na kianeke twede ampo nyankropon beto supegu mo hihye so ama man afa ntuma papa efra yauza so ame or say the rate at which ya yesi tutu niam mu wo man ni mu no ye or say niam nkoyi crack na so still ya me Lucy Hope e wo MPP aban ni mu yahuza so amede eno no yibo boaten nebehi wo say hardship we dia no den hardship we dia crisis we are no den timampani na nado dan kwaku for the bibi ho no mu a wonye ne ntem Steven Boache or say good evening no na your friend Steven owo wasa ekrupon wasa ekrupon Steven so de eno no Jamina Kente Francis or say Sompa news loud and esaso clear our divine mercy spraying services are a work club 600 there tafo ya okay so the emrantie hene Danny boy wo mrantie hene no spelling foforo yeah boys mutimu yamudo mrantie hene Danny boy also here live from Obuase mrantie hene clothing Obuase yeah that say master planner kentampo de we makenkane yankwanim master planner kentampo de we makenkan Nana Gasti TV also Sompa great job pa yeah that say Evans eni no Obuase tutuka de so no yakenkan ho yankwanim nab Ablekuma Central so de no yakenkan sa Nana Ekua Moaboaten kronoa o say ya o se manfa ma bebirisa wanwe ya monkan tinama mitugum bebirisa no ya da ma se musoso mode munsusie ne madwenkyere ebaye efa kase ho ye de sia na akobi kan ya chia mu pi na ye de aseda akwama production team a ebo echi do manwumre ba bia wo bia na yetimi baye ebebe som titiru ene yesemo for penny asante ebo a Benedict kwaku aso penny wona se mu ma yen na ye de court beba na ye de maabo beba na mba twense kan de abaye so nyina no wona yi free mu se de braso ni wo fa wura ha tenase na afi kofuri susu asum na sofo susu ababisi ha na eja wenu betu duku na se obey staff foforo me da so jina say ya sa me ofa me papa me ofa me da so we ye ne manti we nya news Matiase me did ya bo ma bi aboga nwumre me ne o ine yire ma me akua ye bo asia ma sunyane fo nyina so akua nya kwa bro no ma wone wono so ni chidom fo ya won mo ye chia wo mo nyina eda won mo ase. As the French would say, l'argent